that the lumba, the celebration of life here because ɛyɛ ntoma a wɔde bɛyɛ no ɛyɛ black and white yɛ a yɛatwerɛ mu sɛ ɛdin sɛ wayɛ ɔdɔ wodɔ nti nyame nhyira wo ɛyɛ 28th of March ɛna afei 29th of March yɛ bɛkɔ so ɛwɔ Independence Square Ghana ɛyɛ Accra. Right, abusuafoɔ mekyerɛkyerɛ obiara ma obi akɔ aba ɛde Baba Grace TV so yi sɛ twɛdi ampo Nyankopɔn atom obiara ho yɛ abusua mesrɛ wo sɛ ne dedi kan a wobɛka yɛn ho ɛwɔ channel yi so na subscribe ama me na wahyɛ ama afoforɔ nso ɛnyɛ bi ahwɛ menim sɛ ɔbɛyɛ nti nyame nhyira wo na wɔnyɛ wo so akoma so adeɛ ɛmfa ma wonim sɛ ɛnkyɛe ɛna that lumba immediate family de bɛto twa sɛ ɔmo bɛyɛ celebration of life ɛde ama that lumba to honor his legacy ɔbɛɛ wiase ɛnwom to ɔbɛtoyɛ ɛde ɛka nipa bom ɛde kyerɛ wɔdɔ ɛde ma wɔne a onye da so onye da so wɔ abrabom ne nyame mu ɛne mu nsɛm bɛrɛ nti ɔbɛyɛ celebration of life ɛwɔ nkran Accra ɛde ahyɛ n'anim nyam na no na yɛnka wi nhyɛ ma last week ɛde bɛto mo anim sɛ ɛna na ebusua panyin that lumba ebusua panyin na Kofi Osu ɛde akɔ court ɛmfa ɛyɛ taboɔ nto ɛyie ne so na celebration of life a ɛbɛba so no court mfa taboɔ nto so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛma so na originally na ɔmo de ahyɛ 28th and 29th of March 2025 ɛwɔ nkran na sabia mo no kasa yɛnka bi nhyɛ putupuri a abusua the immediate family of that lumba ɔmo ne yɛ maame akɔso asɛwa afosu aka bom ya ɔmo de krataa ba abɔnten ya de aba abɔnten nyinaa fa celebration of life no ɔmo si ne piama Ghana man nyinaa te asɛ sɛ ɛbɛba so nyame adoma next month ɛwɔ nkran na ɔde location a dwumadie no bɛkɔ so aba bɛto dwa ɛna afei nsɛm a wɔgyina so na ɔde ayɛ celebration of life in honor of the legendary Charles Kojo Fosu that the lumba arguably the greatest Ghanaian musician of all time ti ɛna da so saa abɛn na musua yɛnhwɛ mu a yɛntie deɛ ɔmo ka nti ɛho flyer na sɛ poster ɛna ɔmo ayɛ no kama yɛ da hɔ that lumba ekura microphone na ɔtɔ nnwom na afei some of the pictures in the mount bill and also ɛda nkyɛn hɔ yɛ ɛnya asɛm ketewa koraa nti wohwɛ deɛ ɛwɔ sɛ from the royal family of that lumba adeshi busua no ɔmo na aka abɔ mu a ɔmo de funeral poster yɛ na celebration of life poster yi ɛba abɔnten announce akyerɛ wiase nyinaa sɛ obiara ntie bi na deɛ ɛkɔ so na deɛ ɛbɛkɔ so ɛwɔ yɛ man Ghana mu ɛnie nti ɔmo motto no lumba family ɔmo motto no yɛ unity truth and legacy and say enkabo mu that lumba busua no ɔmo pere enkabo mu afei deɛ ɛtɔ so bi ɔmo pere nɔkorɛ truth nɔkorɛ nya ɔmo paa ɛna afei legacy sɛ yɛ obi ayɛ biribi na wɔne obi mu yɛbɛkura mu yie na yɛbɛdi ne nneɛma obi amfa fi ɛnka no ɛno ɛne nneɛma mmiɛnsa wɔn egyina so na wɔn ɛde to anam sɛ abusua nti wohwɛ a celebration of life no announcement no say the immediate family of that lumba na sɛ deɛ di kan that lumba the immediate family no wɔn kyerɛ sɛ ɛyɛ wɔ fire poko that lumba maame amesa nua bɛrima Mr. Meka afei yɛ maame na sɛ na gyina Gemfi yɛ ɔno yɛ that lumba maame nua and yɛ wɔ fire poko ne mama gyina Gemfi na that lumba bɔ mu din ɛwɔ ne nnwom ɛyɛ owó tumi dun sinemu nso maame mu ewe na afia so abusuafo yɛ di nhyiamu betum ani ante kɔni nie ate kɔni yɛ that lumba maame ankasa maame amesa gyina Gemfi nie maame gyina Gemfi nie that lumba maame nua na bi a baabi bɛkɔ bi a na ɔka ho bi mpona no paako so yɛkɔ hɔ no na yi ɛwɔ hɔ no bi that lumba maame nua yɛ ɔne that lumba maame amesa efiri kurom ɔno nso ka ho bi maka ɔfa yɛ apoko nso deɛ ɛna abusuafo nkae ya aka maame akosi abempoma is part of the immediate family ti ono so ka ho bi afei wo fa asefo ene woni aka nyina melanom ene union ma wo fa asefo aka o nyina aka the immediate family na ho ene o maka abomu a o mo de sabi announcement ibe to dwase komena wusu for by Grace TV so na kama Ghana ma nyina ntibi se nya me ya adom a 28th and 29th no celebration of life e pass na ye no nko am afei ekona adisi busua also that lumba yɛ kɔna ni ɛkɔna de si busua yɛ a ɔmo pa akɔso Kumase a ɛne nsuta ɛkɔ ɔmo so ka ho bi ɛna ɔmo immediate family ka bɔ mu a ɔmo bɛdi dwumadi ɛte sɛ ɛdi pa akɔso de si busua kɔna de si busua wɔ hɔ ɛna afei nsuta ɛkɔ ɛna yɛ kuro baako that lumba ofiri so yakɔ hɔ nom da yes ɔsɛ nsuta area hɔ nom na asa na nsuta ne kɔ aman kwan so o branch fa ofiri Kumase na ɛkɔ o branch fa left yɛ kuro ketewa kakra yes almost so ka ho bi adehye abusua ye ho
ya na me nyinaa tena nkonnwa ka ho bi ɛna afei ɔmo no yɛ maame Mrs. Akosua Sewa Afosu ɛna da so wɔ hɔ no Mrs. Akosua Sewa Afosu the widow kunani ɛna ɔmo to nsa ɛde afrɛ obi biara sɛ ɔmo mmra na celebration of life that lumba the celebration of life ɛyɛ ɛbɛkɔ so no obiara mɛka ho bi na bibiara ɛnso ɛnyɛ aso nti sɛ wɔrehwɛ me a ɛneɛ ebia na wonya ho bi a ɛyɛ the official invitation yɛ that lumba immediate family afei ɛkɔɔ no ade hyɛ busua yɛ a ɛwɔ paako so Kumase ɛne Nsuta ɛkɔɔ ɛna yɛ maame Akosua Sewa Afosu na yɛ that lumba yɛ ɛna ɔmo aka abɔ mu a ɔmo de saa nkrabo yi ɛto dwa ɛde ama amansa nyinaa sɛ obiara mmra na ɔmo ta wɔn akyi na bere mu ɔden sɛbi that lumba ne wu akyi celebration of life yi na yɛn ka mo na yɛnyɛ biribi ɛnyɛ ɔdɔ deɛ ɛmfa ɛnhyɛ twɛdi ampɔn sɛ ɔne that lumba kra na ɔmo ne baabi papa ɛnso ɛntena nti ɔmo de twerɛsɛm Awurade asɛm bi agu akyire ayɛ a ɔmo ka de afa no sɛ Revelation chapter 3 verse 20 na sɛ disɛm etire mmiɛnsa de kyɛ mu aduonu afei Revelation chapter 20 verse 15 adisɛm etire aduonu kyɛ mu dunum afei Ecclesiastes chapter 1 verse 2 ɔsɛnkafoɔ etire baako kyɛ mu mmienu afei Ecclesiastes chapter 3 verse 2 ɔsɛnkafoɔ no a etire mmiɛnsa kyɛ mu mmienu na yɛntie afei 2 Timothy chapter 4 verse 7 nso wɔ hɔ no sɛ I have fought the good fight I have finished the race I have kept the faith means as this will be 2 Timothy chapter 4 verse 7 and also can be or say I have fought the good fight I have finished the race I have kept the faith na sɛ ɔkopa no wako awie mmirikatuo no watu awie wɔkɔ agyidie mu nti deɛ na aka deɛ aka ɛne nkonima botire no yɛ ɔmo gyidie sɛ ɔbɛtuma nkoma de bɛbɔ that lumba ɛwɔ ahemman mu no ne nyinaa ka obi na ɔmo nso celebrating the life ɛwɔ yɛn man Ghana wɔ Nyame adom on the 28th and 29th of March 2025 na sɛ bosomi a yɛwura mu yɛ 2026 fakyɛ mu ɔdaroma bosomi a yɛwura mu yɛ ɛna saa celebration of life yi ɛba abɛkɔ so obusua yɛnhwɛ Bible quotations a ɔmo twerɛ ɛwɔ poster no so na yɛntie deɛ ɛka ɔmo di kan twerɛ Revelation chapter 3 verse 20 na no kenkan a ɔsɛ behold I stand at the door and knock if anyone hears my voice and opens the door I will come into him and eat with him and he with me na sɛ ɔno yɛ Awurade asɛm baako ɔmo ka sɛ o birigyina pono akyi ne bom na sɛ obi bɛtumi na obie mi a mɛbɛm na me na bɛto nsa titi sɛ ɔho ne nyinaa yɛ na sɛ ɔdɔ asɛm ɛna immediate family funeral announcement yɛ ɔmo yɛ na celebration of life announcement yɛ ɔmo yɛ ɔmo ɛka sɛ ɔmo deɛ ɔmo bi ɔmo akoma mu deɛ ama obiara sɛ deɛ Awurade asɛm esi teɛ afei deɛ ɛtɔ so bi mu yɛ Revelation chapter 20 verse 15 ɔsɛ yɛn no nso teɛ and anyone not found written in the book of life was cast into the lake of fire and also Awurade asɛm baako a the immediate family no ɛde aka ɔmo Bible quotations a ɔmo ekoti to celebrate the life of the legendary Charles Kojo Fosu. And then also ɔmo bɛkasa ɛde Ecclesiastes chapter 1 verse 2 and also ka Bible quotations will say meaningless says the teacher utterly meaningless everything is meaningless there's a bibia kwa ni mfaso bibia ɛnyina so bia bibia yɛ ɛhuhu deɛ sɛ deɛ ɛsiɛteɛ na sɛ deɛ ɔbɛpere wɔ wiase ne adeɛ nyinaa no yɛmfa nkɔ baabi a ɛmɔ yɛ ayɛwɔ sɛmpra ɛna mo sɛ abɛkɔti Ecclesiastes chapter 3 verse 2 ɛna ɔsɛ ɛno tie ɔsɛnkafoɔ no bi ɔsɛ a time to be born and a time to die a time to plant and a time to pluck up that which is planted na sɛ yɛwɔ bere a yɛde wo ɛberɛ a wodi wuo ɛberɛ a yɛde dua ɛna ɛberɛ nso a yɛde etu deɛ yɛdua no ɛno nso yɛ Awurade asɛm ɔsɛnkafoɔ etire mmiɛnsa kyɛ mu mmienu Ecclesiastes chapter 3 verse 2 ɛno nso ɛyɛ Awurade asɛm wɔ hɔ bi ne nyinaa yɛ Bible quotations a that Lumber's immediate family ɔmo nyinaa twerɛtwerɛ ɛde agu ɔmo funeral poster no so ɛde yɛ announcement na mo obiara ho sɛ Nyame yɛ adom a 28th and 29th ɔmo yɛ celebration of life immediate family no afei paako so ade hyɛ busua ne Nsuta ɛkɔ ade hyɛ busua ɛna yɛ maame Akosua Sewa Afosu ɛna ɔmo aka abɔ mu a ɔmo de dwumadie na yɛnhwɛ I say for the late Mr. Charles Kojo Fosu, affectionately known as Lumba. Now, what shall I say? Why? I say the celebration cloth. Now, say ancient tomato the celebration cloth will be available soon for purchase. And I say ancient crown toma. Yeah, the best celebration of life. Now, what episode to be or could be to entempa. And I'll say due to the official cloth is black and white with a D say why or dot.
udonti nyame nhyira imprint. Okay, na say utie di a omo kyerɛ sɛ mpo that the lumba the celebration of life here bɛkɔ ɛyɛ ntoma a ɔmode bɛyɛ no ɛyɛ black and white yɛ a yɛatwerɛ mu sɛ ɛdin sɛ waayɛ ɔdɔ wodɔ nti nyame nhyira wo ɛno ne deɛ yɛbɛtwerɛ anaasɛ deɛ mpanyimfoɔ na sɛ abusua mpanyimfoɔ ne immediate family bɛtwerɛ ɛnso ɛde agu mu ɛwɔ hɔnom a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na kae sɛ ɛyɛ 28th of March ɛna afei 29th of March yɛ bɛkɔ so ɛwɔ Independence Square Ghana ɛyɛ Accra yɛ man Ghana mu ha ɛna ɛbɛkɔ so hɔ abusua interesting times ahead nyame adom na brɛntu ha yɛbɛdi mu kwan a yɛaka bia nso yɛde asɔ mu but then yɛnhwɛ biribi ɔmo kyerɛ sɛ ntoma no mɛde kan akada sɛ black and white yɛ yɛatwerɛ mu sɛ nti ɛnya ma abɔnten bɔ mo de kan aka mu bi ate sɛ black and white yɛ yɛatwerɛ mu sɛ ɛdin sɛ waayɛ ɔtɔ wodɔ nti nyame hyira wo ɛsɛ ne nti sɛ adeɛ ankyeme a dado no ba nwom yɛ ɔka wɔ mu sɛ ɛti sɛ adeɛ ankyeme a mato nwom yɛ ankyerɛ ɔda ɔdɔ bɛgye madinia sɛ mi wiase nyinaa ni makoma nyinaa awusa wei metowo ɛna ɔto wɔ mu a ɔkɔka sɛ ɛdin sɛ waayɛ ɔdɔ wodɔ nti o nyame nhyira because ɔka sɛ ɔba bɛyi ɛna ɛbɛyɛ ɛbɛte ase sɛ ne kunu bɛyɛ amansan deɛ a da biara na ɔnenam nkurɔfoɔ nkorɔ so awɔ ne mpa foforɔ so nti maame sɛ wa nyame nhyira ɔkeka nsɛm bebree di ne ho adanse a ɔso daabi sɛdeɛ n'ani si ku ne ma ho so sɛdeɛ maame akɔ so asɛw a n'ani si ku ne ma ho nti nokorɛ ɔno dade lumba ahu sɛ nyame nim adwuma a na nka ɔbɛyɛ wɔ asase so dada nyame nim adwuma a ɔbɛyɛ wɔ asase so which is ɛnyɛ nto adwuma ɛne sɛdeɛ wobɛtutu kwan wontena fa akɔ wura na wofa ha ɛmu akɔneabadie no mu ama kyɛ sɛ amanneɛ ne ɔhaw bebree nyame nim ɔbɔ no ɔnim adwuma a ɔba bɛyɛ nti na nyame hwɛ ase daabi ɛnam adwuma a meba fo so woba bɛyɛ nti no maame mpɛ ɔbaa a ɔbɛte wase ɔbaa a ɔbɛyɛ ɔsɛ so boafo na ɔbɛkɔ nkɔni ata wo akyi na waboa wo nti na nyame no anim sɛdeɛ ɔka na ɔno nim no sɛ nyame nim adwuma ɔka biribi saa sɛ onyankopɔn nim adwuma a ɔde bɔɔ no pɛpɛɛpɛ adwuma a ɔbɛyɛ pɛpɛɛpɛ nti na ɔhwɛ ne so bɔ a ɛmaa no pɛpɛɛpɛ so nti ne nyinaa na ɔhwɛ yɛ a ɔsɛ daabi ɛdi sɛ waa no ɛyɛ ɔdɔ nti nyame nkɔ so nhyira no nti immediate family kyerɛ sɛ kwabena ka mu bi ante sɛ celebration of life a yɛbɛyɛ no asɛm a ɔdade no baka yɛwɔ nti sɛ adeɛ ankye mu no nti sɛ adeɛ ankye mu a nnura bɛyɛ sɛ nnɔmmienu ɛna akokɔ akye no a ɔda na ɔnna onye adagye adwendwen na brabɔ mu ɔdɔ akɔso asɛ waa kyɛ sɛ mu nsɛm a wɔse gu no na wode amansan kɔhwɛ obi dɔ ba sɛ wagya n'ani gye no ne biribiaa hɔ na n'ani si ku ne ma ho a so ne nyinaa na abusuafoɔ sɛ daabi ɛdeɛ ɔmbɛtwerɛ de agu ɛyɛ black and white mu sɛ ɛdin sɛ waayɛ ɔdɔ wodɔ nti nyame nhyira wo nti nyankopɔn yɛ adom a yɛde mu nsɛm bɛso no bɛdi kaka kyerɛ sɛ bɛkɔ so wɔ the Independence Square yɛ wɔ Accra Ghana yes sɛdeɛ a ɛsi ɛteɛ na abusua wone biribi sɛ last week na abusua panyin nso bɛtɔ dwa sɛ ɔde injunction ɛkɔto dwumadie so na abusua panyin naano yɛ ɔne Ezra FM kasa ɛwɔ Kumasi a ɛna ɔkyerɛ sɛ deɛ nti a ɔde injunction kɔto ayie no so ne sɛ according to Kumasi High Court that lumba ayere nom yɛ mmienu ɛyɛ maame akɔso asɛwa ɛna afei ɔdɔ broni yɛ maame anase yɛ nuaba ɔdɔ broni na abusua panyin kyerɛ mu sɛ ɔdɔ broni nso wɔn kan celebration of life yi so bɛkɔ so wɔn kan na ɛkɔba sɛ celebration of life kɔ so na ɔdɔ broni according to Kumasi High Court ɔno nso yɛ yere sɛdeɛ abusua panyin kyerɛ mu no yes and Kumasi High Court kan ɔno nso yɛ yere na yɛ ne kunu celebration of life na wankɔ bi tie ni o na wankɔ bi na ɛkɔba sɛ obi kura ɛhwɛ anaa obi hu sɛ o dwumadie bi sɛ ɛkɔ so sɛ celebration of life that lumba ɛkɔ so na ɔba no bo nso ɔdɔ broni wɔ fie na ɔbɛ sɛ na then yɛ dwumadie bi sɛ ade ahyɛ okura ne munya no wankɔ bi ɔdɔ broni ka sɛ obiara nka hwɛ ankyerɛ me obiara amfa kyɛ sɛ obiara anyem adwen kyerɛ obiara amfa ma nka deɛ ɔmo yɛ ho a bisɛ pɛnyɛ sɛ ba saa ntwa yie ɛba saa ɛha adwen nti ɛnam sɛ ɔdɔ broni nso wɔ Accra na ɔyɛ yere according to Kumasi High Court no na dwumadie bi sɛ ɛkɔ so na abusua anaasɛ immediate family no amfa na nka ho nti na bisɛ pɛnyɛ sɛ ɔpɛn so ma ne ba so ɛnyɛ yie ɔde injunction bɛto so kɔpem sɛ sɛbi yɛ maame no mmienu ɔmo bɛsiesie ɔmo ntɛm asɛm na sɛ ne bibi saa koraa na ɔdɔ broni bɛba bi a ɔbɛ bi nyɛ saa so na ɔmo bi koraa ɔmo nsa aso bi wɔ hɔ no badana abusua wadaroma nana no kure ne kwan so ano no why no kure nkabɔ mu die nipa obiara pɛ nkabɔ mu badana yɛhwɛ bibi wɔ ha sei wo de wasɛm ne sɛ ɔdɔ broni ɔyɛ yere sɛ Kumasi High Court kan no kure obiara nim sɛ High Court aka ɛno nti celebration of life of course na wa mabia ntwa yie badana wo yɛ that lumba yie wɔ Kumasi Heroes Park immediate family no obiara ni hɔ that the lumba
eni aba pen maame akoso abempama na oni ho Daddy Lumba ne wo fa ya poku na oni ho Daddy Lumba ne maame nia mama gina Jenfi na oni ho Daddy Lumba wo fa ase ya sanctify mama me fa be wa media de sebi mela na omuni ho the late Kofi Atakwa nyame de nso na oni ho na no de em say hawa wan kase no nti obetwe asiesie omo ntam asem ansa na wayɛ yie no ana oto aso kɔkɔyɛ yie no sɛ no nso wobɛka sɛ ne na abusuafoɔ no bi ntiaseɛ bi ni hɔ nti sɛdeɛ woka no na business waka wo sɛ wo se da bi ɛkɔba sɛ ɛyɛ celebration of life on crime na wodɔ broni ni hɔ bi a because of manson ne adeɛ a ɛba sɛ ha atwento de ni ahyɛ kɔto so bɛna that number yi a woyɛ Kumasi on the 13th of December wadaro ma wode hyɛ mesrɛ me kasa saa berɛ no nso na Daddy Lumba enuaba a maame akɔso abempɔma ne wɔfa yɛ apoko ne maame nua gyina Jenfi ne wɔfa asefo mela atakra mo ne adeɛ ana na ɔmo so na ɔmo ni hɔ bio ɔmo so na entiaseɛ nyama yo bana ndeɛ wan kasa bi a ɔtwɛn na wasiesie ɔmo ntem anaasɛ ɔtwɛn na ɔhwɛ bia a atɔkyema bia waka obi abu ansa na you went ahead to do the funeral enti sɛ wutimi ɛyɛ ɛwɔ abra sɛ ɔmo so na ɔmo Kumasi ɛbɛkɔ fa yapoko Kumasi ya wɔ Sofia yɛ maame akɔso abempɔma na ɔwɔ Kumasi ya bɔm so ama gyina Jenfi ne ɔmo aka na wɔ paako so Kumasi ya nti ɔmo so na ɔmo Kumasi ya de ɔmo sɛ na maame akɔso abempɔma ɔno kwa ne nua bɛ wɔn fi Africa yɛ onua bɛ mɛ yi na wankɔ bi ɔno bɛka sɛ bo sɛ deɛ na wɔka ya asɛm ɛwɔ hɔ asɛm aba fie na yɛnti asɛm a meka yɛntra sɛ yɛbɛka yi na yɛn ho abom nti na mankɔ bi ansɛ so ba sa na ɛntwa yi o bɛna na wanfo ani anto you went ahead to do the funeral enti mesrɛ me ka not to undermine no biara enti sɛ wo se Daddy Lumba yie kɔ so wɔn kan na ɔdɔ broni ni hɔ a ɛntwa yi ɛha adwen ɛwɔ so wɔ bi no kora bi tum because according to high court ɔyɛ then maame akɔso abempɔma nso ɛ because ni sɛ the number of years a maame akɔso abempɔma de anim ni abɛma Daddy Lumba no that same years ɔdɔ broni de hu Daddy Lumba because according to explanation ebe pure court no ɔdɔ broni hu Daddy Lumba in 2006 but that was so many years that Daddy Lumba ne ni aba maame akɔso abempɔma na ɔmo nyina bom ama Daddy Lumba na akɔ no ma sɛ ne ni aba maame akɔso abempɔma na atɔn ne TV de aso sika so ama sɛ wɔnyɛ na ɔmfa ntu kwan but all this and I say if whatever you're saying is everything to go by and then can also do it now train copy me say omu nyina bɛka bom and as bɛka omu nyina bom say the whole kan ya na wayɛ yie no because say we say onka e man mi enu mu a on play my celebration of life bia mo so na say won see e man mi enu sie sie on ntem asɛm a on play my celebration of life bia mo so na e wadaroma and can also train so na wa woni wabusua titiri pa na immediate family no ka omu nyina so bom ansana December 13th the year away na kwaye if they are okay na wa no asem na mesrɛ meka begina so they aka bibi say yo so nti ekoba sa na ɛyɛ akɔha adwene na ekoba sa na bebre na anya adwene sɛ as what take in 20 position and say as what gina fa bi achi what take his side because the sana wo kan dia na sa na nko so wo yɛ 13 December na so because who ne sɛ nkabom wasn't nkabom ba ansa na ya yie ya na obi dia and that number here na oye sabe na nkabom bi amayo because wow nia of fire poku no ni obi sabi mu na mu yɛ mpanyinfo a mo obusu no nso na da na ɔde but no ni obi but na deɛ how say external kuku kuku of fire poku etie so fia na yɛ that number yi obi kuku san say adɛn ɛna ɛyɛ ɔfa ase yi na uni hɔ ɔnso bɛka sɛ bo asɛm aba yɛntimi nsiesie yɛntem asɛm ne ade nti mama na sɛ no so ha adwen o sɛ da woka so buku so do boni wo fie ɛwɔ nkan na celebration of life of course wɔ nkan na wanko bi ha adwen no saa na 13 December so ha adwen o bɛn deɛ na am sɛ ho ehia o enti obi a tia obɛdes na ade what take in 20 position na ade wa ko gyina fa bi achi na e ba sɛ ha adwen pa wale busia ɛbrɛ ne nkaba ne bɛkyerɛ nti yɛbɔ mpa yɛhwɛ nyame adoma nkyɛn bɛkɔ court deɛ court bɛka bi ɛbɛba yɛ de mu nkyɛn mabɛtom sɛ court bɛma kwan ama celebration of life na ba so anaasɛ court so ɛbɛka sɛ ɔmpene ɔde taabɔ bɛto sɛ deɛ busuapɛ ne yɛka no a deɛ ɛbɛpie mu aba bia de mu nkyɛn mu ɛne mu amanneɛ bɔ ɛba bɛsoma amansa no bibia ayɛ asomdwe meda ase paa sɛ ɔgye brɛ na ɔhwɛ me because what is good for the goose is good for the gander nti sɛ na busuapɛ yi kyerɛ sɛ sei na ɛwɔ sɛ ɛba I wasn't Tiasia Bansana celebration of life Akosudia. And I wasn't Tiasia so bad earlier and Sana a year, of course, no, and Carcoso, and so Uncle Banisa.
And that is why I make us be sure about being nana and nana take his size and nana just for be a china. A means one and this our semka. So, nti, Oma yema pepepe energy. Na yemi no krema ya na bibi anya asumdwe because mama akosha bempo oni bi nua bema for so many years of ya kokko bi ye woda lumba kra ohun ye mama je na jenfe bi ye woda lumba kra ohun ye na oye de a ni nua ba onatna na so mi na tna bepem sa bre omo po ye si da lumba na kosha for me wa anwe omo ho ehun se mi nua no mi of ya poko ni wo fa se ye si na woni ye akosha bempo mama me akosha bempo ma ye si nua bema keto a woni he ti sɛ kwan ho besi ayɛ no gɔmtaa ka ase me daa sɛ yɛne a yɛwɔ nua ma mpanyinfoɔ no na yɛyɛ mmarima no nua ma mpanyinfoɔ no ɔmo act as deputy mothers asɛ dwuma adeɛ bi a yɛ maame no bɛyɛ ama yɛ ne nua ma mpanyinfoɔ no etimi gyina mu yɛ ma yɛ nti sɛ nua ba panyin bi wɔ hɔ na ne nua bɛrima ketewa wɔ hɔ a ɔnte ne ho gyae na ne ku ne ho in that room bate ase no I'm glad sɛ ɔkae sɛ wotu kwan po akɔ akɔntu wɔn ne sika nya nso yɛn ne nua ba akɔsi abɛ pɔmɔ a ɛtɔ ne tv de taa n'akyi saa abɛrɛ si wɔ tv na nya asɛm ketewa. And it should tell you the love that exists between and your family. To the extent of 2 days before, so we recording the Kasai. It's now be say, one for near to. The second who be saying, so when you have a dinka and cry the chat or cry, and then my identical share for. Now, if you didn't buy her, Sabi will say, Copem say, a man, me and Uber says your mountain on prima celebration of life be a muscle. A hard drink, young kind of quench. So, what I can see, I'll show you this year, a better use of February, and I say, but these are facts. And nana busuapɛn no asɛm ɛna megyina so de aka asɛm wei nti meda sɛ ɔgye berɛhwɛ nyame ho yɛ mmɔbɔ na ɔnye mfiri musuo ne ɛsɛn mu na ɔma ade yɛ no mu na ɛwie na ɔntimi ma yɛnka nokora nkyerɛ nneɛma pɛpɛɛpɛyɛ ɛnɛdi ɛwɔ yɛ man Ghana wɔ yɛ Awurade Yesu Kristo dim nti amen meda sɛ ɔgye berɛ na ɔhwɛ me kae sɛ nnwumako bi adara hɔ ne sɛ ɔmasene mam de dwumadie ɛberɛ yɛdi kan yɛ Obi Trading Enterprise wɔ Kumase South Central Junction ɛntade papa ɛpɛ papa ne perfume papa deɛ no ane Obi Trading Enterprise wɔ Kumase South Central Junction masa ɔmo perfume de gu ho a ba na yɛbɔ hwɛ ma frɛ ne yɛbɔ yɛn sa no sɛ a ɛde frɛ wo mpɛwei na deɛ na apɛ afei bɛkamfo Better Grace Financial Services de ama Ghanafoɔ a mo America ɛne Canada Better Grace intermediary financial group adeɛ bi ɛfɛ sikasɛm siesie sikasɛm to yɛn deɛ no ane Better Grace Financial Services ti mesrɛ mo ne me ama me ɔhene da na kosi ɛntwe nkɔmɔ na bibia ɛnkɔ yɛ mfa ma sa na mekamfo recharge automobiles ɛde ama no nyinaa ne sɛ abusua sɛ sisi a ne wiase pa wobɛnya car ne border form atɔ wobɛnya car ne border form atwie kyɛ sɛ ne nyinaa na yɛ papa deɛ ɛgye sɛ recharge automobiles nti mesrɛ sɛ wopɛ car atɔ sɛ woawɔ car wopɛ sɛ wotɔn sɛ wopɛ sɛ wode car wohu car bi wakɔnti wopɛ sɛ wotɔ de ba Ghana recharge automobiles bɛboa wo na ɔma baabi ayɛ asomdwe ɛnso de ama na woyɛ ban dwumani na sɛ wɔka tua fa controller and accountant general koraa deɛ watoɔ de ɛsiane sɛ wopɛ car no sɛ wode kakra akɔto ase ɛno na wayɛ nhyehyɛeɛ na wotua ne kakrakrakrakra na wode car no ama wo wompɛ wei na deɛn ɛna wopɛ wona sɛ womasene ma mede dwumadi ɛberɛ wobɛpɛ me yɛbɛhyia nyame nka ho. At the end of the Bye bye.